Ebusiafo mi mo bibia kwaba by emergency Ghana TV eso yasanso edin shemu ewa hebio mi didi se bibia wo bia ekosie ede amana ene story amensaka wo fidie mase ya papa bi ede nasem abeda MFK ewo Lawson TV na ebusiafo me be se yakọ na ekotie mu nsem emananso shene so be subscribe na wa like na wa drop comment no so ewo comment section ase kamero na ekohwe video PD mensa die na de na manopai de adme nam ne se mene me yire na na ewo ho ye wo nkura nsia de otoso nsia no me yire wo memene da ade che kwasi ada no wuye entina menua ba ko odi machi nso no odi dwako mari ye frɛ no wɔsɛe kwa me na ne ye frɛ no wɔsɛe ɛna me frɛ no na mka kyerɛ nse zeze maame no me yire no wowu enti akora no ye bɛyɛ ne dan na me menua ma no de no ma ya merewa ɛna me yire ni nua ma no nso na wo nso ɛsa ha me ma no enti me de me frɛ me nua no ka sɛ ne me mfa ne nkɔma ne yire na wo ba enti me de ne kogya ne yire me de ne kɔma no ye ni wie me frɛ ne yire ma ye nyina ye kogi ɛkɔfa akora ne de ne kɔi titembi zatem no muti antoa tembi a me kɔ hɔ ɛkɔhwɛ akora no scan wo hia me de ma no enti wo ma na minua no nso akora ne ye so wo wi ana na minua no nso wokonya accident wo mare kwa so no so wuye enti ngofo akora ka sɛ me nkɔgye me ba no nam so de wapeta o de wapoto amena fie no onchiri so odi bebom enti na akora ne watete ne ketekete amena nyini a amena awe a ono anhwɛ no na me nso ska bi ohia no me bomodin sɛ me bosia akora me body akoma no enti akora no wɔ ne hɔ anti otua ntoa ebetena abu krum na yehu baabi o enti wo frɛ me frɛ na osibi akora ne hia se nam de kɔ bi ase nam de kɔ ama me hwɛ akora na ama akora ne nante enti da nam so ma me hu baabi a wo mote enti me kɔ me ye ya nsan wo behia me no wote abu krum ekɔ sofo binim ehɔnom no enti o hia me no azuma waka ne sɛ si ekɔ ne fie hɔ a efie wura ne ye wo ba obɛka kyerɛ me sɛ opɛso osiesie me ne nasɛm ɛna me sɛ sa sɛsɛn se yako ana se ya yedai o se debe na waka kyerɛ fie wura ne sɛ wone me ɛna wo akora no na me sɛ ya azamba no okay ne sɛ ne fie wura no ohuna obetu wo ala na wonka no kora nkyerɛ no no so wonya aka sa wi na me sa o kore nkoi enti ekɔ ya mpa e wura dem o yeto ne fie wura ne baaye no se ya wo ne maami ya na wo akora na me sɛ Lillian akora ne frɛ ne Lillian wona ya na wo Lillian na me sɛ ɛna wo se na na mujaye na me so niema bibiri me kasa me kan kwa wa enti no akiri ɛna wo so me opesu osiesie yentem na me so ende aye too late na me kora mawale maame ne kan ya na me so mawale abra wan kasa no nim sɛ maame ne nya wo yire afefie wura se me pese me siesie mu ntom ase aye too late na me kora maware denti na wan kan kyerɛ fie wura ne sɛ maame no wanya me yire o minua ɛna ne yire no no ade no wan kan okay o si ame a wo kan saa ne nti no na sɛ mpanifo mienu ma yɛ lie meboa saa ne tie mpanifo mienu ma yɛ lie akotwa fie wura ntro to aso enti ewoma na me diskakɔ metimi ade aduane free akurase na me de abesia no enti abra me hunu sɛ efie hɔ no no mutie no hɔ na wo sɛ atu hɔ ana me frɛ no wo so ma kɔtena aboabo ana me sɛ ne bɛde me hunu hɔ nom akura ne te sɛ on pɛsɛ akura ne ba ye ho gye me frɛ no enti aboabo nso ye ya kɔ hunu hɔ ye kɔ hunu hɔ nom no ana me de aduane kɔ enti da kɔ ana me sɛ aya ɛwɔ sɛ ma Lillian ba ye ho efisɛ me na me ba no no wonya obi bia no no me brand me nua na ne yire no wɔsɛ na ne yire no ɛna wɔsɛ so afrim na akora no me ka sɛ wo no watete ne firi abodoma no ntime nye no na akora no wo hɔ ne sɛ wo mpɛsɛ akora no ba me hɔ ale ntira wɔsɛ me na ba wo hɔ na me sɛ wo mo mbɔ me na ba mo ma ne mra me hɔ sɛ ya makwan ya no waba mu bia square no waba wo nso hɔ na tembia me de aduane ba na wo de na besia ba bia me ma no wo no wabɛgye na mokɔ
abra o meda wo nuan mo ho ana me so kora o meda me ho enti ama akora ne mra me ho wo se wate enti abra bi me ko afuom no wafrɛ me ofrɛ me a ono so ofrɛ me da papa bi oye nuru obusa masem bi na mente ase na mso wose sen wose se wudua buru amfifi na de wadua me na fifira me na nyini na awuo de hene na ya na mse ya asembe na apese obusa me Lawson FM wudua buru na amfifira ene de wadua me na fifira me na nyini de na wu ya de hene na ya na apese me gi akora na wobeku na asesen it is a wo sanu no wu ya enkanya ya no mo nyini de wu ya be ya sa na apa akira na ya akora no onka wo you say aboa kwaku yo say doctor onfa ni nsie no anka so onfa no kora ena se de sitie bia nantwie dua anche ne to nche komfo so nsem ti wa kora no onche wo nsem chese nkomo na mudie no mudi abebuo nko na edi sa nkomo no amena na mekeka sa akire no ono ni di kan buo be ena so di abebuo eje no so nti ono ni be na obu ye ne na eden ono ni di kan buo be ben ono wase papa bi oye aduro pa da bu de ka be no wase wadua buru na enfifiri ene de wadua amena fifira me na nyini na awuo de ene na ya ena so obu be ben ena me nso bu se no opeso okachira opeso okachira me se akora no se megina obekuna na osha na wanwuo no enti megina wanyini no obekuna na wo mpeza mkachira nse kwakuo okachira doctor se wonfa ni nsi no anka so wonfa ne kora na me ba no me de ne ma ne se onhwe ma me na manka se me de na che no sana na me pa akire okay to aso enti me ka sa no wankasa ene nyina yesa ayeye nti ayi aboabo so ye force ko hunu ho ye hunu ho ho na wasa atu ho na wasa betena ebukrum ehonum baabi ena me ne me ba panyini ye ko honum no akire na me kan so wonhia me kwada so no megye aduane obaaye no ena me frɛ me ba panyini no ene de otoso miensa de otoso nan ene de otoso num ena me frɛ wo mo ena maame ne so ti wo bi na me ba ne so ti wo bi na me yire no a wawuo no foto e wo me phone so ena me kan se na me be kan sim bi ne e wose me bibia dead if say Lillian wawie JSS wunsa na me be kire wade entu ana me yi wo maame foto no to me phone so na me se Lillian wo maame pa wo wuni we na wo na wo ne ayi akosoa na ide ama ya wo memene da ade ase kwasi ada na ama mi wu yo ma mi no wuni wawu me na me eja shedin nakasama me Lawson FM 96.3 bemansu eja ni atatai bemansu eja shedin nakasama me ayedin eja obe ne den kasama me ne enkoye nim enti me de tirako enti me de tirako ran kasa enti me de tirako ran se o ma mi ni we na me na wo na Lawson FM yenimwa eja shawo de ma me wate o me ne da ade tin kwasi ada no fa be no nkunu na uwie efi amoma ni tissue mame ma eja tissue mame na eja show ho de mame minim se eden asem na wo kan ha adwen emu oya but said ye be ya ye bete wasem na se na ye hu ba bi a wo kan kosie nti no show ho de mame pa eja na ye nto ankomo ne so why momre ni tissue mame nti mi di mfoni ne kira akora no ema me mba na wo ho ne akora ni nyina wo musum pa me kpara me sum bi
Nti saa da no kora no ye ne akora no twitwa photo ewo me phone no so em say odi ama producer mate producer eja so de photo bi amount mo fanto so na mo fa tissue ne mrantem na eja mpepe na nimu mame asem ne very disturbing minim de enti eja esu owi a maybe sano de enti a adane ne su a ontimi kura nkasa yase be men su nti eja mpese obesu amama hu si wo su but super hini no ya wontimi nkasa eja nti wo no oba ne twitwa pictures ya ne me mam panyimfo no ene akora ni nyina ne maame na me yiri me nua na yiri na akora no no ye nyina ye twitwa pictures ni bi oho nti that's why Mateja yetio nti ye twitwa pictures ena maame no ye wiye no ye no aduane e ma ye nyina adi nti aduane dem de bre no no wo mu de koi nti ekire wo kɔt osa twukɔtena abuo krom ho no ma baabi e ma me ne me ba panyin no e kɔ ho ye ya akɔ ho no e ma ye ka kire ne sɛ ya ere nti na wo mpɛ sɛ me ba ne ba me ho o ka kire me sɛ na busuanfo sɛ akora ne ba me ho a won fa ne ma me e na me sɛ wo busuanfo na ara wo busuanfo mu nipa ne akora no e ne ma ne mra me ho kaza na refresh me bisa wo se akora ne ko school wo no bu dream e wo atonsu okay e ma me ko hwehwe ho nyina school bia me ko me madamfo bi e frɛ no kwenu ɔte atonsu wo ye ko hwehwe school bia mo me se no bu dream school bia ni ho na opa kyerɛ sɛ school ni yɛ SHS ana say JHS time no can say noble dream no eja mbacho pictures ye hwan ne she blue no me starting free ni fa so ana eja hu bi oba pani ne she blue no ena wo to aso ena de ogina wachi oboduku ne ye hwan ya ono so eye de otoso enan oba otoso nan ena Lilian ne she fita no ana wona de ne ti ato obi Lilian ne she fita chese Lilian ne ye ka akiri ono ye ka akiri all right ena de odi ne ti ato ba ko nso so Lilian di nachi ena de odi ne ti ato ne maame na waji Lilian no ya wono okay eti wo mani nyina ni se ema ne nan na wa ha e wo picture ni mu de otoso mienu de otoso miensa no but Lilian ni one Lilian picture ene da so no okay Lilian ni din ni full name ye den o de sewa Lilian sewa okay no one what ne card nyina so me sewa me nua me ni tu me nua no okay but your mate nti uko school mo sa uko hwehwe no ne esesen ye ko ho no na ye nim subject awoye there be also call school be free friend noble dream ye call no ye call hwe no ye hu no because me nim say noble dream bank bi aguo as say o munya adwuma me boa enti mo call atonsu ana atonsu ye say noble dream bi ani ho enti e kire na me frɛ ya eja na photo yi say na me twa moving producer eja ni abre na mode sinitwamfoni na abeto so eja na utwamfoni uyi video na me twa moving nti una ahye kiki bi da ahye chekwa da so eja be kumio ghetto mafias asemune producer ha adwen eja ni abre kana se wo se eja wo ma wasere wo se uhwemfoni se wakakayo wotiti mirim tamona twazini no that time no na me yire na wu oyiri wu ye na o start chase ni no mechiri ya na okay adendia no se menka no kakra bia wo mu beton me sa de ni wo mimi na o talent no mi so nyina asa agro ne huru ne sinema ne ni jokings sa ndo beton ayibi cassette wo ye ho ena mi to bie ena m kan say cassette ni bo ha na so asai enti wo mu ma memfa nko che mansa timidi ko che mu no omo ya eduru ba bia am say na sa ha de nka se mu de kasa sei na hye ho na sa na wo kire o dialogue no enti omo ya me se sa ha de nka wo se mu de kasa sei na no asa da na script writer ana omo si metwa movie da na mzi ntwa bi da uwie na ye director ana omo si ntwa bi da na na hu na mzi na me so metwa bi da nko mu hu mi TV so ana se nka wo mo twa da nko mu ntem nka ntwa bi da eno mzo mu ko twa movie bi e friend kabuka me meboa wo mu na mzo wo mintimi that time alati awe na yi wo hene okay enti omu ye ya ma me no mu koyi na mkoye abusua panyini enti ni egu nsama woman bi yakotwa na suyo
nti ha o misi gu nsa no ave ye free camera mu no ya na you ya director we abeje me number ya no we abeje number ya no ene ma me etwam odi twasini matinti eja ukohwe wo ba no wo Noble Dream yes school bi ani atonso ye friend Noble Dream abusu ampa cho se wo atonso ene ne mpatamu na wo hwe ye ne a wo betimi ede wo message no abeto Facebook ne so eye Lawson TV na ya hwe se school bi e wa tonso a ye friend Noble Dream a maybe phone lines ne so na ya hwe nti eja to aso ma me ye ko hwe wa ye hu no nti ana me frɛ no se ya na so se akura no ko school wo Noble Dream ono so tembia o se akura no international school enya aban nti tembia ska obejeme no ya international school ska tembia international school no ska no wogie enso se na akura no ko aban nti mikaza ya ko hwe akura no no bu di men hu no was se no ko hwe se nka wu ko wia na na msa me ba me ko wia no na wosi wuti aboabo ha wosi akura no ko school wo atonsu enti kwa mo ba bia kuro no ba bia school ni ho ko e kan atonsu ya akura nfra aboabo ho no wo ba school na me be ko hwe me ba wosi mi ko wia no akura no yo wo ba me no na wo no ana se wo moja awu ni mu ana se me ba abo kuro ma wo ka se me nka se me no na wo no enti wo pe so ofa na mpo se me no na wo no a se ne papa ne me e wo so wo ba me ho ibufu pa afi na me hu ni biem enti ya kire ehunu so saati bo kroma me ne me ma ne ko ho no me ne me ba panyin no de o se bru no me ne ko ho yo ko hunu no ye ba no saatem na obetwero JSS enti ye ba no me ma akra no 1000 ena me ba no so ma no 300 ena ye ba ye kire ye sa ko ho a ye so wotu ha ya hwehwe na ye hu no nti na emu ba na msa na me ba ne call ifia na otim dada no ena maame no kire yen akora na damfo ena ye bisa no ena wasi ifia wo makotena mu de wonim maame no nso ne chip me yiri me bra yire no ne chip no so ayi abubu mo sesen ye fra enko ni nyina wo me phone no so ye fra enko nti ye kire na obi de ayi foforo maame chip no number foforo maame nti akora na ka kire se ifia ni de wonim na emom akora nko school wo amas enti me ba ne kwa amas ye ko won ye ko amas ne mu de he ti ya amas na se amani ampon ti amas mampo ahaya de okay eni ye ko ho ye no ye de ko to headmaster nenim eni wo se na nka wo se ehunu subject awoye ana me se akura no kura ma me bra ide ne be school kura no minim enti be 3 years ni ye hunu akura no ya papa we kura efie no ene yakomu a maame na kire na damfo ansa na ye hunu se wode akura no aba secondary school enti enim enti woye se na yeso wo sen ene wo yeso samre de bia ada so wo wan so wo tu oyenim ti master man akura no ko hwe tu ne wan ni nyina wo mko eno mo hunu nti won ba en won kan ne se Lilian was said die ebi ni wakran so no die Lilian was said ebi ni ho na emom Lilian boache ena wo ho na mse be bande oni Lilian boache nti a kire die ode ne number foforo ma me no ena o ka kire me se ode onu ni din na ato akora ni din so wayi me nua ni din na firi ne so ede onu ni din ode boache wa Chasa wan kase din a wawo ba wo de ato no no wono na yi wo ba ni din na firi ne so sa wo yira na chi kura Adeline boache na ato no so nam se na ya na se obi ade kura wo ko fa se ide yira woni abepa wo hu na obeba abeje na nipa no Adeline boache na de akọ secondary school awie bewie ya na you hu na still enam se da bi ade no ma hwe ni yi a mete kura no na obi a odina akoto ba bi enti me frɛ okunu da number wo me ho me frɛ okunu no me frɛ okunu na okunu na se mo be kan se ye ka ze ye ka de a e ka wo be bɔ no wo ba na wotu kwan ne kura wo ye adwuma mfie dua entimi ntua maame na oba no woni nche wo bra ire no wa ware be ma foforo ti ni kunu na e ka sa asem na kire wo se e ka wo ma bɔ no wo ba ne ho se e ka ben ka wa bɔ no me ba ne ho no se mo ka ze ye bu ama me a
me ba na wotu kwan kura no ontimi oye adwuma mfie dukure ntimi ntua ana mse de ka ben aso wo kan se akura ne yare ema wo mu de ne kwa antoa so ekodi antoa so kodi o so eden ema wo mu de ne kwa ma antoa enti wo mu hyebo se akura ne ho ba na wo mbeba betua se ska no enti ne yire no ankotua ama antoa na nya ne yire no ama ka wo makobo wo mu ko ho no be ma ne se wo no mom na so ayawa no ena wo mu ye ya wo mu ya ho ama mre nyina ama ntontinka ne yiri ni bewu ama me ba ne nso owu nam se mo di akora na ko di bosom ada abra minim na na te se ya no wafa akora nsa ne ba ena odi akora dan ko di adura abra minim ho hwe a me ba wo di akora na ko di aduru wo ni ko di aduru alentina won kan the same thing na last wo ka kire me se me send you scan tentem na ya say Lilian Yale am yet ni school dey free school mu akoto doctor that time so na wo ya what the teacher be number ama me teacher na freme ebusa me say eja wo na fraud danso no na me say an and was obani Lilian na me say an and was say sister ya kan sem bia kire na me bisa wo say tisa na me so was say and was say woni wu nua wodi wachi ena wo akora no na wo na wudi akora ma wo nua na de enti no wo hwa akora no anam so mimi na mdi mi nua na de no ni mimi nua na wo me ba no ya ni moja akora ni akora no mu enti sasa no wo ka de a tembia mesen diska na me de abede me de abesiw so wo hu se me hwa akora no na da na ja that time na teacher ni cancer asem no wan kofa wo ba no adentia because na handwriting ni nyina ye clear so oba ne pese oje akra ne boso enti ade na teacher ni cancer asem ne kira wo say maame ne so wo nua wawuo ene wo ba wu di ade ena wo hwa akra no ade no ankofa wo ba satem na ye mi hu ba bi aya no nti teacher ni no akire mi frɛ teacher ni buza say teacher ehne fa na mo wo ene o se no de wo ntimi nkire ba se no wate say akra no ko school wa mass aya boni din nyina akire ansa na oba amase no ansa na oba amase nti we say de no OJSS na teacher ni kan sa akire na ja den na wo yiri ni free mu a wo de akra no ma wo bra yiri no wo bra nso free mu no wanye wo ban free oba ne che because wone wo bra enete ene nam so ama monya bond se wo bra na free mu enti ne ba na etena na yiri ne nchen for what e di entia ana no wanye wo ba that time no eno no and amanfo kra kan se me nkoje no enam so o ma me ne so ya no so ne ani ne free pa satan akra ne nya sen na akra no be 4 years nti ajade no wanye no enti samre no na me ba panyine no no wo school da de odi ono so school me yansa no so no nyina na wabusuafo yi mabusuan na me kaza me sister wa kono aya abrewa pa na oyire na wo free mu no ono so na busuafo yi no na busuan no na me kaza na wo mu mpeme ma nanim ahwe kura enti wo mu sia me ma na bonte kura na wo mu bu wo mu emre bi ka ye wo nyankopon amoa me a ka bi kura me kodi awu wo mu bo me ma no ema afi me ma mienu no de otoso enan ni num no wo mu ko school kura teacher fo bi na befa wo mu ko enti wo mu pon ya na teacher fo ndo ma breme enti ma me dia memramfie eyi wo mu nyina afiri wo se anhwa na akofa asema ba enti yi wo mu nyina afiri na je se option a wo wa ne se wo bra yire na nchen e na oba ne betena sa wo yire film wo worry da me worry me bi enso ya nche na me jai no na then at that time na mu di sen na mu jai ya nche me mani nti be sen di sen na mu jai me di be 8 years ya ja 8 years na nche eno mo ware 1 year ni 6 months kure jai 8 years nti eja sa 8 years na wo ware oba afoforo no wentimi ankofa oba no ametena mo nchen e wo bra na oba afoforo te wo nchen ma me fimpo ma ni nyina gina ade bi wo ho a on se o hwede esitina na se o kofa akra nbre na enye yi net sen aware no na nse da nya aware bi a ase maame no odo me ma no na ompe wo manasem na ompe me manasem na na timi ne tena 8 years sa obi ompe wo manasem sana na ase nwanwa untini ase uni wu a wabusua asa senka se bi oja ba ku bi kura ye twa sa na de eja so be ha adwen
movie ne de say nsamampo so akuduro uni wu a obusua sa senka se bi agya ne koy a nka obai ono ade ne babetena ne nchen yo nka oba ne de ne babeta bato se agya bema senka kra ne bema kra de ne nka agya obetimi ahwe ne kakra no yo oba no wobede adware na hohoro na se ebra obu ne nsa agya beye den kura mpo ashama kure siesie no wo ne nsabuo mu ni ade edu ba bia na ha adwenti nka oba na wo free mu no oba ne free fa wo yiri no free mu no nka wi a chance na busuafo ena wo se nka mo so nkra ni mu ehwe nkra no ebi ne se wo se mo bro nkra yi ko ye die wuyi ena akra ya kodi ba bi waja to aso na wie mame enti ya no ayese on pese odi akra no ebe mame enti ze se no mahwa ze se afede ye kohunu ba bi oti ameka se me ma wo mu 1000 na me ba ne nso ma wo mu 300 no efro ne ehu ni bi mbe 4 years ni 4 years ni wani hye wo ba ne so da menti wo mu nka kura da wonte ma me ne nka dabi ne chip na me de frɛ no wo fra phone no anka mi phone wo fra de na e kan sem bi o ka say brofo na atwi o kan brofo ben wonkai brofo no mi nkan jesus sanka utimi wo ka ne wo de ese kafon papa bi oton aduro obi beto aduro no ntim go se kafon etu aza o ka ze number no jesus yesa ye hwe biem ye hwe number ni biem ja number no I say o say incorrect as say ndia na brofo no ka ne say the number you have dialed is incorrect. Please check the number and dial again. Sabe pepe no. The number you have dialed is incorrect. Please check the number and dial again. Say ya no kan no phone so. Na say oba je say number na enya papa nti say ahwe biem na say dial biem. Nti eja 4 years ni wunya nte wo ba ne nka. Wunya nte maame na ote ne nchen ne nka. Ba bia wote ewuni maame na wo ma say. Abaya bi na nete wo se ne ba. Enzo mi minim se ne ba no ampade a. Ono bra wo yi. Woni na ngo. Omotena chei. Chei. Be sen. Roughly udi weni bubu a omotena omoware be sen ansa na obra ne fi 12 to 13 years. Na awa mam. Enti maame oba na fe ne sen. Oba no. Maame no. Ye frɛ ne ya abo atwewa. Ante ya se akra na bi a watetena ma udokura ababe wura akra ni mu a. Eye ne papa nie ne kadua mu ba no no. Enti adan na wodi akra no kame ne papa. Eno na menti ase no. Akra na wie secondary school minim. Sa akra na ko secondary school wie. Enso na wo send sika. Na wo ko secondary school ne de sement. Wan fra wo da. On fra me da. Na chip no so wato akone. Na nsen akra na me nya chip foforo no kra wo fra wadum no. Wo fra wadum no. Okunu na me fra nya no. Okunu no so me fra na me nya no a. Aso wa kan se wo kra ase wo no papa ne se wo kra ase. Enso yeso o ye security wo ha. Ewo kumase ha. Na nye papa kure ya na ka kire o se obeboka sa obeje oba. Papa no onim se akra ne ye ne yire ne ba na. Se onim se ne yire ne ba. Papa wo first mistake a wo ye ne se wo ma fiewura no ehun se wo ne maame ne wo ho na ontimi nka montemu asem. Ayo too late no. Baby wo first mistake. Okay. Wo ye no no. Na wo se nka ho no mo no wo ka no kure. Unim da me ka se no kra de yefua ba ko pe o ba wutwa ntora da bia wo se wo pe entro bi edi twa efa entro ba ko pe na wetwa no nti eja wo ka no kra ne de sekan beto kon akun a ka no kra senke bia wo ka no kra nke ne ye ka se mu afidie isu yi nke bia fiewura ne bete na wa ye dansini aka so eya mpase papa yi ne ba ne akra no enye ne kunu na wa free mu ne ba nso hwe de entro ba ko pe e de abani adam ko hye Lilian hu wo no oje utum se ne papa onde dada de nyina oje tum se ne papa ne me waka so beba won chen waka so beba pa so ma me ne ma ne ba utimi ne kasa mitimi ne ka wo phone so na wo ne number na no nkura phone akra no ma me ma ne phone ti se akra no ne me be kasa na ye ya ne phone nti se ne ye hwehwe Lilian Boache ana se Lilian Osei edi mienu ne ye hwehwe meboa timba chomo frɛ omo fanto so ye ne Lilian maame ne de
ya frɛ ya nya no but ni kunu na wo ware no producer so one na kasa ama beema no nso so agye atumu se ono kra ne de se case na ba ha wo beba na enyina ye hye na yire ne ton ne ma wodwom okodwom a wonfa ne fo nkɔ enti ye twa ni mu se ye ne papa ne yire enso so ebehia na ye bisa ne de enti a waje akra na boss because me medwen wa me nte ase Lillian papa na ne stepfather no enti no anan ko jina bibi a tete sa ne mom so no mom e de cordia ki ntane fo se udi ka hin fi ana ne jire te udi ben ana kra ni ma se min kakra me na me ware ma me no ma me ho no na akora no e wo 5 years that's what you mean no so for me tio that's bre ni mo na akora no 5 years 96.3 Oko wana na na so na busa se bi akora ko ja ko so ka ma na fo oba ti ma me no ta ho do no kakra ana ni tie na me se abana sa ti era no inkache ne sa fe se de era ni si konene akontia de beti na se France me de akora na pe school oh na me atma ne sama me nya kan gos Lawson FM 96.3. Watch one. Namen charge am say the same thing na ko buy and yeah me yire no enya penny o be see no so na msuma na papa na sem na wo ka ne muwa because wakwaware oba na akra wone ne tie ne ba na akra ne yare na wahwe no a e wo se ubisa oyire ne se be ma na ne wo ye no wan anase bi akra ne papa ne hwan wa misane na sa akra na yare na mahwe na eno ne nkyere se akra ne yare a wa yare enti no mu kile mu sa akra ne ye moba da bi yenye ne sa wo ba bia eno na madi kan aka ne me se e bia na oba ya wa develop some kind of love bi e de ama akra no eno de e natural because wo hwe ne fi ne nkwala brem ye wo ne ketekete ane ma me wuye wo na wa hwe na enti e den odo bi beba but eno ne kyere se wodo na wa develop ya ma akra no automatically akra ne ye wo ba ne papa wo ho papa e bia wo ma ne kwan e ma ne ba akra life mu wo ba bia wo tie akra ne ba ne nche holidays wotimi ebesra ne ba time bia nkase mi enu ha nko be ma akra na tena wo nchen eja meboa pa nka ma akra ne tena ne nchen we ma na tena ho enti adan wonde ye makwan ya wo ma akra ne mra me ho yes na ye bia sku ya wasa aba na akra no ye ho ya adum ne ye tinkom no onyini a obeware ne nsem wone wo gina se ne mamnam so me gina se papa na ni memma ni nyina ba ho enua no mpo no memma no mpo no se na busua wo ma busua apo wo nti akora ke ya meken busua ni bia ni no enti no nka memma mpanimfo no kora ware anka memma ono mu ma betena mu bi afere o pese o fa me ba no kora serious nti eja producer aka kire me se papa ne se o mo beba wone ne yiri ni nyina beba ne yiri ni de ye frɛ na anko but o say ni kunu ne se oton ne menti odu dwoma na odum ne fon no nti ma ye ntwen ne mfa nkonkon ho na memfa me nansi so nyame ya adom a ye betwe papa ne ne yire na ba na de nti a obese oje wo babo so ekeka kire nkofo se akra ne ono ankasa ne ba na ni kuna wo wu ye no ne wo ye wa akra ne ye wo ba no wo ye diadini menti ase nti eja mami ntumi nan ensi asem we so ne mfa nkonkon ho nom na oba no sese wo gye na wasan ware biem me ware ntu beda hwe na baba wa sese ba bia wadrui wo so wawie SHS pero nuan mo na nyinyini
Okay. Nti obetena ni nua mo nchen. E wo fa he. E wo kwada so he ya. Na wawie SHS obekọ university e bia obesua adwuma obeye bibi eja obetimi ato ane so. Mitima hepa ze kura ba ko wie training. Mente o kasa no. Ba ko wie training college mienu so wo varsity sia ba ko tech ba ko so wi ni ba. Wa na show mo. Ya na m show mo. Ba cho ye de adwuma. Mi kuku farmer. Oh okay. Se nso de musika ba boto ye sen. Ye boy we atoso. Ta se da sen. So na ye 36. Na mama dey about 25. Oh okay. They say 25. They say kura ye atete say ye sa betoso, ye sa beteso. Mi jawa obeto aso. Beto aso pa. They say what to say ye sa beteso. Wo kokoko ye ka sen. Me ka ne de ye on mu de no anzi adoda ho. Da ho watra. Me wa kese nan. Wow. Nti eja mi wogidie na me pese me hu adwuma a wo ye. O se akra na bia na ote maame ne nchen no. Maame no ewo adwempa bi so de ne besi baabi. Enti se ye ma akwakwaje ne ba na se wantimi antoa sa adwempa no so a wa ha akra ne daache. Na me ba bia ni ba ko pe de otoso enan no. Ono de otoso miensa no. Ono no maame wuye no. Oka zem papa mawie Jesus de a maame hwe nkora no. Na wo ma aka nko school. Okay. Enti me babia ni ho a wanko su be ma ba ku sei e ho nyanko pa dum de sei kura woni ha e me a na me boa ma ni tu kwan no na ba ko so awie training college this year ya na ba me nu so e wo so mo nyina wa na hwe wo na so oba ne ba wo betimi ato no so na so oba kra na untimi a yase mewi abo kra na oba wi abo ni bi e ya wo ba eyo moja untimi ntone ntwene nti wo wi abo kra na wo ba obeba ba wi abo ni bi ma mi phone lines ni se eja wo so what is o mo te area ben abo krum se eye buo krom estate around sa area ho no nyina no mi bie phone lines ni tiawa na ya hwe se ya mpa se eho na Lillian no ne maame ya wo mo etia mo frɛ phone lines no na yen verify 0322009621 o mo picture no na eda TV no so no 0322009621 0322009665 me pacho mon frère na yen check in hwe se wo mo eda so atibuo krom ana se wo mo wo he. Good morning. Lawson FM. Good morning, madam. Me da fun pacho metie o. Okay, me diane kechire bedu me ka se free Jakubu afo akopatasi na program ye nyankopon inshram samo de training eto be bia training da eno na nyankopon ehwehwe na me se de papa yi kan hwe awofo bi wo ha so mu firi mu na se papa no ko wale fofra ya na edin said aja mesrewa ye pe ba bi akora ne tie me pacho hunim ba bi o mo wo. Okay, memeti wokrom nti ye be bie phone lines no na wa kire wa dwen ba se ye hwe se bia mo hu o mo wo ba bia. Good morning. Good morning, mama. Me do phone pacho ma mintie o. Me pacho de mo program no atuma kuma so pa. Na die tie nie. Hello. Bema na mofra na mo lower volume no e de ama me sre mo ani die mu. Yase ye hu ba bia akora no one ne ma meti sesei. Enti ye bie phone lines ne se wo buokrom ene ne mpetamu anase area bi picture ne na da TV ne so no ko social media eda ho wa hu no area baabi na se e bia wo betimi afre a kire baabi a wo mo wa ene ye se frɛ ene die mu. Hello. Hello, mama from Poma. Mega from Bachoma Yentio. And I paid on wire for what? Meda say. Hey, Asamo. Hello. Oh. Bema Bachoma Yentio. I'm Bachoma no what bon. Mo me frɛ me diagro me srɛ mo se wo hu ba bia wo mo te enya sa me close phone lines no mo me diagro papa nani abre papa pani mo wakasa nyina wo su ye hu se wo hawo e wo ne so ye hu ba bia wo ba no oni akora ne te enti se wo hu mo wo ba bia ani die mu wo na ye se frɛ. Good morning. Hello.
Eja maame fa phone calls ninsi na yemfa nkonkon ho nyame ya adomo a time a oba ya ne kunu na hye se obeba no ma yentwen no why na okaze da be eja mpacho na me se yemfa nkonkon ho time a nti eno oni producer ebedi nkomo na yato aso ho no me pa che metima kwa na me eja producer wo ho enti na me se twen ye wi a ye beto aso wo ho ben ade ne ma me na ya no akasa kese kakra bia ma opani ko fie je me pa cho ye hwan a ejamba cho ye hwan ye kire ye ho mimi nimo de wo show enimo nti ye introduction me pa cho opani aje wo ye hwan a ya Samson wo fa ne ya Samson ne wo fa aje eno nti me pa cho wo na abusuafo edi babato wanimu se ababa wana oba no wo fa ase no ene oba ne wo ye no enye ne bampa cho ye wo a pa cho no kure abusuafo hwan ne ba wanim eye betu abusuan pani ena pani ya danso okay ena sewa bacho sewa ne ye hwan wona ono wo fa ase ne wo ye no okay all right unua no number also unua na unie wona one Samson wo ye no all right oba Samson so wone wa wo akra ne nyamfie sen 23 years also wo ho ana ne wo fa friend say wone wabusua ka bom e de abeto nanim say akra na wa hwe no for 23 years no enye ne ba adentia me ba cho enya no kola okay nti kanokre wo mu kire me Samson na miswa Samson wa homa no sunti wa nkasa kese a onte enti me fan se be 13 years ana ja yan kwala boni ya aja ya ne twetwe ya de twetwe mpana enti mpa cho me kula Samson na okan na me ni boy bi na friend boy no so your friend is saying me ba cho your friend ajekum okay enti boy no me ni na friend ya anti ebe wa ma na me ni gabi ya friend Esther bela ya wosiwe ono ne hu ana me hu ga no me hu boy no enti wona ka tira ga ne so me kan tira me se go pa me Samson no okay ana me ni boy ne ntam atiye enti me ni boy ne ntam tiye no na wa me bakula ebu okura nkwala boni nti no ne ya fam pomam ani ya wule fi me ba cho o case ne ya ka se ye dwen nkwala boni asem a edoso wona Samson ne nyem ye anase nye one ne nyem ye me sata no kwa na minim se oba woni Samson na nyem ye anase nye woni no ba cho ono na mboni din enti woni na nyem ye anase nye ono a me ba cho ono ana me ne nyem ye woni Samson na nyem ye enti wo ka se ona wo bo ni din a mente ase ye ba cho mate kire mase ye enti ono Samson no me ne na nyem ye ti bla me so wa mubusa me se me ho adan na wan na me ne nyem ana me bo odi se me no na nyem emu no ya ba ya no wo se nyawa Samson ne se anya ono enti ya tena ase ama me nyama boso me nkoro na ama me wo enti na me papa no wani a ti me papa ba ye no ana o mo de to me papa nim se me papa ba ko de to nanim se oba me ba o Samson nyinsen wo je to mu se ono na wa hwa akura ne pen me ba cha ano na me kan wo say me time ni nti no enti me ba wo ya no me papa no be du ye no na wo se wabu ne kwase a enti me papa de ne ko wadu kwase ti ye ko du ye no ni week ni wa ama ni week bia mu oba na ne wo fam ade ba se asam ne yabushi asam nto mu nkoyi na ya family fee na ya meka na se ya ba ne ya ka na sasam na anya yi a ya san fasam ne meto de da ti ya be fie no ampa na ne wo fa ba 20 or 12 ni mo na ne wo fa ba ko bi nso fa bro tira ba ti ho no 20 say 20 or 12 ni okay enti na ne wo fa ni nso fla bro tira ba enti papa no ana o mo di asam ni ko si ne so ne ba hono be yi asam adi be fie ma ya ba ya na be yi asam na adi be fie na mianum no kwale ampani foni di asam o mu kusa o se wo ba wale akọ se de bo hwe ne ba enti ye duru hono se emla na wo so ba hwa kwala no ma akola ni si nyini ko amu no me ba sa me ba jiska e bi asem mi ntwato ebu asa 20 cedi ebu ametimi ko tena wa ma ba mu adwale o yitile o ba bia so na ti store ni o wi anu atopun na wati afaso oba se o ma Samson hu se akra ne ne ba enti se 20 cedis 10 cedis 1 cedi kra na ni sika kakra ba akra ne ho enti aden na abusua no maka bom de akoto ne wo fa nim se akra ne nye ne ba se kra nka na kra 23 years aden ti na mo se nye ne ba anya no kole da anya bo se ko to anim
Eja mbacho oba ne sister say wa. Adenti na de kwato abusu ene nim say enye ne ba no no. De ho ne say Samson makuntani na chiri mami na yire ena ye mechiri mami na me ka chiri. Ena enti eba ye no ne papa mbe gina be yi asem no. Ena na ne bo fafiri abrochira ba bra kwaku. Eja mbacho me ba o enti no mo pa kire say hwe na Samson hwa akra ne yie no. Enu nti na many time enu nti na mode abufuo e de kwato abusu ene nim say enye ne ba ana say be ma foforo bi hye ba bi amode akra na koma no. Ya wo ne say anti ti Samson upper 4 ena obeka kire me say me was so no ba upper 4 ne ye de P4 akola no ya P4 o P4 ena obeka kire me say aso wanamana enkrofo keka say akola ne nya ne ba Samson ena de two men say o de be two men no store me man akomi ena de two men say yaw we die enya somo he Samson so obo won kan hwe obo na madam on kan kole jai on kan pray wo de aden wo busa de wi busa Samson say enya on de be two men yaw enya wan na de be two men me fa sem bia ma tu wanim me pa to me fa sem bia ma tu wanim ya trowe uradim wanu na de abetu anti nyame ya me da me ni atro me ya so pen ena ade betu me na mka to se da bi sa de na ade betu me ndi enye enti wo de ko na bo modi asa yes me ni atro we urade ani ena me de tu wani me ka kire wo se dada hwe so na kasa ena wo ya wo ko ye efiri wanu na sister oye na dwene se akoda no on hwe akoda no enti ajampa cho me de me pese me won ne say akora no mugi tum se eye Samson ba but eye hwe papa won hwe ni ntina mo de kwato abusu ene nim se enye ne ba me ba ja answer some question ma me eye hwe na won hwe no no ntina mo ko se enye ne ba ana se ya mpa se enye ne ba hwe na won hwe no no nti ba cho ya ne ba na se enye ne ba enye ne ba tie what say no what see there to bu ase me yaw akwara no be ekwekwa owie JHS Dabi owie primary na obekwa yin on say na ema omusan omusan form so how the business school no nyame ya me dance ye kai ya Samson akosa mam say na so osesen ma da sa emu hono owie school no me ameko mitimi ko na makọ ya Samson am kam se ya enti se o ya me dai me ko o ka kire me say akola no dia so force nya ne ba no enti on ya akola no won hwe no afin so akola ni nyina me ana obehwe me ona obeto tawo ana di amano enti akola na nya ne gba ma me we fom ne frɛ me ntu moto bae ɛna mbe san ayi no na mo say 2 days or 1 day na ayo fine ya de be ko me suma me bra ko tie kiro on mo ye ne call ya Samson o say onko kan jent akola ne pe papa enti ya ne be ko school wo say o mo nko be ba be ma me muaye me fia na tese enye papa mia na ma akola ko to ne ho ne ma na mia mi ha kai nyamiya me dance mate mame ko Samson ofa mbacho omodi asem ne beto wani mu se akora ne nya Samson ba no sen no musika asem no obese bietu abusu apani ena ya danso ena ne ba no se wa enwa bofo nipa mienu na baaye ena omode tu mani se ya Samson woni se wa awo na almost enye ya Samson ne ba na omudi akora no akoman akomo papa sesi wo boko sesi awan ka se madam enya no kule papa ya kola mo papa mo na ma chira e ka se nwamu mo da be na wo kwa do to ya Samson na sika se fabla kola na ya Samson ama mi ya Samson ko me chefe ya Samson ko me chefe o mami se bi Allahuna ma metia no muka ka me se black ba ni mami hey ka se yi ni mami fe be cheba afra mo diska sika yesesa ilo wasisa odifta yino wasina nini obofio besina nini ma obofio besina nini ma se obo odifta yino ene yino wo yema mi ko akasa se mo se ega no na mo chale what wo fio odiska ma ko na mo fio
see my man in your mouth. Over see my man. 50 Mama say wa papa eti wo ma ye tie ni papa ko de ofa de wo sha ni suma se meme ba ni wo suma se e rade fa ba ni nchaw mama say wa ba de rade fa mama say wa akwa ni ye wan ba mi so wa na wo se me na wo to ya wan wo se ma na wo ka se mo ka se wo ya wan wo ma wo ba kula wo wo be jira be dina se asam se na wo ba da du asam ba kan se wo be kwa na wo aso be kwa ya asam se ya la chuma o chuma ma di sika bla me ba no kwa dio ni ba se bu sa kwa se ya asam se o de ka o de na do fa so sáré báyọ̀ bá tún ọkùnrin ní wọ́n tún ọkùnrin ní kúrò sún ọ̀hún wọ́n yìí kìlá bẹ tún ọkùnrin ní kúrò sún ẹlẹ́dẹ̀ wọ́n sáyé wọ́n tún ọkùnrin sún wọ́n tún ọkùnrin ní kúrò sún wọ́n yìí kìlá wọ́n tún ọkùnrin sún ẹlẹ́dẹ̀ wọ́n kẹsàn akùnrin bẹ́ fi ọ́ wọ́n bẹ́ fi ọ́ náà akùnrin bẹ́ fi ọ́ náà wọ́n sẹ́ akùnrin wọ́n bọ̀ ní sún wọ́n bọ̀ ọkùnrin ní ọba yẹn sẹ́sọ ọfà mẹbàtọ ẹyẹ mẹbẹrẹ náà sùn bẹẹma mẹba yẹdin mam sẹ wa papa mẹba wọ hɔ a ɛna wọ kasa ɔfa mpatwa ɛfrɛ ɔsɛn ɛfrɛ mu kwabio samson deɛ no wunu aketewa no no mɛba wɔ hɔ a na wɔ kasa agya mɛba wo nkyɛn na wɔ kasa maame sɛ wa last question mɛbatɔ akora no wogye tum sɛ ɛyɛ samson ba anaasɛ hwɛ a wɔnhwɛ ne yie enti na asɛ ɛnyɛ ne ba ɛnyɛ megye tum sɛ ɛnyɛ samson ba ɛdeɛ nti na ɛnyɛ ne ba ɛna ba me papa hɔ akwadaa no nya 4 years ɛna samson ɔbaa ɛdeɛ nti na samson ɛnyɛ ne ba ne akora no ma no na mekyerɛ akola no yaka say yadi asem ne ko wadwo no a woji akola no ni hwe mo yi me kwa na me mpa nti oba wonim question na me bisa on say hwe na wo hwe ne yie nti na ase enya ne ba ana say enya ne ba eja ada oba isa eja oba ne yakora keto a wonti min kasa hwe na wo hwe ne yie ne yade ko to ne ono kra obe kwa pese no ante samson woni ne wo ye ma asa menyum ya no me kacha ante woni samson ena nyemye woni na nyemye woni na nyemye anasa be ma fofo na nyem na ade ko share samson ya ono kase akosha ni sumase na nya no kole ante woni samson ne odi obi na nyemye ena ade ko share samson eja ade oba no ni nyansa na me baba se wanya abotre papa
Oba no so woni nyansa obi a wo ama ne banya 23 years wo kasa wo pesa wo gi asem ne kan wo kwanyem wo kwada wo bo atopane ne koy eja wo bre no wanyo na wo no wo bre no ho a enyo na wo no enti mayen ka asem no de ehia mayen ka de ehia ma me de bibi sa no yia no wo fa nwan woni be ma foforo na nyem ye e na de ko shares oh dabio ante nyabotre woni obi na nyem ye e na de ko share Samson na so ne Samson na nyem ye me Samson nyem eti ada na so nya ne ba ma nyam na me ka sa nya ne ba na hwan akola ni si ni hwan na se nya ne ba ono Samson na ka sa nya ne ba nya akola no we ababa wa no we fa Aja de akoso nyinam se eja na efuwele ade no wona efuwele oba ne ko bu otopa na ani ho oba meba mebisa o question ababa wa no we fa oba no meba to oni a o school bo e wo bono wanchi meba to enti ye be ye DNA meba to mate because we dey akoto Samson anim say wonne ne nanyem wonne na awo after 23 years wo say akra ne nya ne ba say see a wo be kire me say hwa won hwe ni ntina wo ka say nya ne ba na enye me ntira wo say won hwe no akola no boy no eja oh me papa akola no won hwe no akola no so ne hwe mu no there's a secret somewhere because their papa ne ye no secret bi she baby yes their wo ye no secret bi she baby I'm telling you their papa ne ye no secret bi she baby ma secret bi she baby a eja wo ye elder secret bi she baby me papa secret bi their wo ye no secret in ma me woni wasembo na se manso ye ka sen ye ka Debbie adanse ni ho a ye twa bi adanse de papa e kire yi bibi she baby Debbie ma bibi an she baby a nti adan bibi an she baby Debbie aja oso ye wona na wonya oba etu bre no wo firi wi ase koka he ne papa wo ho a ne papa wo ho papa no so na beka se akola na nya ne ba akola ni si enti Samson anya ne ba hello Samson anti mobi nkasa bi why Samson hello say DNA na betwa asemi to Kurane de so no de o kan Samson DNA na betwa to say wo Italy dabe na obeba na yetimi aye DNA no sesi ane de mintimi nkire mate ene ade be konko because DNA na kire akora ne papa anase enya ne papa enti so obeba Ghana na yaye DNA no ye de asam ne be konkon ho ye ntimi mfa wabusuani bia enye DNA abra eja no wankasa oti ase enti na no bebu ka se akora no omo se enya wo ba wo jisika 4 billion to say ye be ye DNA na approve otherwise no ye de asam ne be konkon enti be ma boaboa ho na bra na enye DNA nya san so dia blueprint for omo kwa omo fa so take sample efri amanone na ye no omo nkasa se why you ready so be ye DNA no omo take sample ni efri amanone ne yenkeka mom ne emfa nye DNA na no so sa na bia de no Matinti ye ni blueprint kwa kasa sesi ye mabusuafo na twen ye na ye ni blueprint akasa ne wo kwan a wo mbefa so take wo sample no Italy ho na ya take wo ba no so de wa ha ye wi a ye beto aso wo ho why Mate all right inti mam say wa wo no papa DNA na betwa so eja elder mbacho ne ye adwen ben ade no ben afidie no mame mini problem okay mam say wa DNA na betwa so oni ye adwen na so ne ye nya adwen okay nti obetimi ye DNA no mate dabe na betimi de oba na ba me ba no oye nsore nti obewie dabe okay o papa answer question straight wo papa answer question no oso mbe wie ya wada ti nyankopon ya adom na omu wie a ye be hye date no na DNA fo no so akire so metimi aye saade a na ya manaba se de be ya asomdwe beba abusua ne mienu no elda muntimi entwe manso nko ba bia because of akra na ewo muntam no wotima se eti school na akra ne ko no se ye DNA ne wie na approve se akra ne papa no no a ye be mana to aso ahwe ne ba ye be mana to aso ahwe ne ba enti Samson ofa munya abotre akra na ewon tamu ni nti no enye ntokwa Samson nua pani enye ntokwa mo ba na ewo ho ni nti no ye fa abotre nka asem no why all right nti abusua na de akwakosie no ye behwe na ni blueprint akasa na o ma take sample no Italy na ya to aso da abusua fo mi do bibia asese oje bre ma ye ko hwe video no e ba je na me de me ba abro se ja hwe me ba mame na video wa pese oji abofra na eboso
pese o di abofra no ebo so abro onim se nya wo na wo abofra no wetimi asɛ me e di ama abofra no mi ama wo me ba me yiri efimo me yiri nua ba be fa no onu nso efimo me di wa ba be me di me ba e di abrewo a why wadwin se obesisa me ba ni bibia unye wasisa ni din unye wasanso asɛ me e di ama me ba no eno nso eni hwɛ nti maame na die yesre no asɛm na wo di no die enye because abofra no yenim se wo na wo hwɛ no nanso at least mani hu nipa ko oye ne papa wetimi school a wo di akora no kokora no papa no ko hwehwɛ no kwa wo school okora na yesi akwa bi ne sa wo school mu ho ma wo be baba asase wo so mi de minim se eja mi de me ye be ma mi ntimi hwɛ me ba ti me de me ba mo oba ma na hwɛ no afidi opese osisa me ba ne hyebre kora ni di a me de ma no wasisa no wo sisa bibia wo me ba no ho nti ma me ne die asɛm a wo di no emfa kwem se na MF kikaye no asɛm wei ye ma no enso ho no ma nti ebesa so atoa so e dia mama ebusia ha na me de mo ebesi hye ne so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section na as keche mami esi anything any me din ebesa so edi nhyimu e wa ha bio ebusia